Kanko Piemo, our Ghana, Brashe, Bedjafie, and a certain form, Abashan and Swan. Now, what you a Tremuno, and young crabby, Yata, Samenda Crampo say, Abra, young Conqua Nusono, your friend and I was sorry, a son swan, and a disasemono, it me a bombardia, a devato Yapono, say, or Monphobia, Womo, every beer and a day, and a Botiano. Ewo bia efensan kan ne mantem ose no ababe to dwa se apolisifo enu omo atotutuo wetu na we yato ema akire no yese nipa be se enum ne akire ena tuo kan omo a omu nyina no omo kra antimi anka gi no omo kirem se enipa no mu a omo to nananom ewo nse do no ne nkofo no omo gidie pass omo ye landguard fo a omo bomade na chese omo de asekan ne atuo ehunahunu omanfo ewo mantem no mo ema apolisifo ade ache ne duada so no omo de krata eba bonten eba kan se no kre woman in Kofuko, Bess, Numbi, Abomadia, Sebian, Komoko operation. Omko no na chese salangard for no woman de tututuo and they show my police for and say Kobasebi abuane nyawa na wan kawa nyado be fe ne se ade a kire oda enti nkofo no timi se bia na duru ba bi no na adwene bone na ebe o mtirim to mo tututuo ne sa no and mo police for so bomode a wo mo tutu bi enti etuo no e kanipa be se enomu a wo mo an ase wo mo to anana no e won se do agi kura no wo man timi anka bi wo susu se san nkofo no e ye langard fo a wo mo hunahuna omanfo e wo mantem wo no mo na sem we beto no ena mantemo fo gire passe dabi edipa no mu aposifo bomade a wo mutu tuo ma eka mo omoto anana no mo nse do no ebi mususu sesa nkofukuo no sabi bone bia no omo hu omo ye ni papa yo omo nyina afri bia ya fan se eye ebote na honom ne ade a nti no omo susu se ebi aposifo no omo ba no na omo nkofukuo no tinimpo dada se wo mo ba bekunkum san nkofukuo be se num no honom e ma tese duru ba bia aposifo edi atuo ne ase kan na afan Homo Sakra, Eddie motorbikes ne Kabia, ye register a crab abonten se, womi operation we no, we and Ominya, Eddie Free Salangard for no, et would be a fan sabotan on any man tam the any of for, or man for the wolf, or be a cocoa pie, and what show be an say, Nakuma, I was we say, yes, some pen function, no or more anchor be answer, or man for no so come and dear one way, no man for so et me aqua cotoso ray, the no and a nedry, our Ghana Mrashibe Fie, Mrashibe Genia, or so a man for mo ewo English eye bote na about one person anu anamo Ghana Mrashibe Dwafie ne den ede honorable Sylvester Tete wabomaden apiemu ewo Ghana Mrashibe Dwafie gire passe de keka kwae no kamia so manfo no bu ofuntiba ya enwanim ye no na se parliament fo hwe na omotimiti basomko na semoi wo mo ehwehwem ye se de be ya omanfo na koma ebetima to won yem. Majority of my constituents are watching proceedings today. Mr. Speaker, on the 8th of June 2023, in the broad daylight, resident learnt with shock the gunning down of 5 men in Botiano Hills. The Ghana Police Service subsequently issued a statement claiming to have undertaken the said operation. According to the communique, it was an operation targeting criminal elements who have been terrorizing residents, landowners, and also involved in landguard activities in the Botiano and its surrounding areas. This resulted in the death of the following persons whose names have been given as Abraham Tetewayo, aka Brother, Augustine Nikwe, aka Dada Joe, Daniel Nikwe, Joseph Amankwano, and an unidentified steel bender who operates within the area. All natives of the Botiano area, this incident has brought uneasy calm in the community. Mr. Speaker, we acknowledge rampant landguard activities in and around the area and constant harassment of residents and builders alike. However, reports from the family, friends, and those with knowledge of these individuals have refuted the police allegation that these men were involved in landguard activities. Mr. Speaker, on behalf of my constituents, we are calling on Parliament to institute an inquiry into the matter because the chiefs and people of Botiano and Kokrobite have rejected the claim by the police. We believe strongly that an inquiry could bring out the truth of this matter and bring calm to the people of my constituency. Enti nananom ene omanfo bia
wɔn ɛwɔ bɔtea ne kokoro bite ɛne ne mantam nyina gyidie paase krata polisifoɔ ɛde ba abɔnten sɛ na nkɔmɔ kɔ akɔyɛ wɔn adwuma ɛna saa nipa num no hyɛ aseɛ de etututuo ɛhyɛ wɔn nyina no na nanom yɛ wɔn mantam wɔ so wɔn gye tuma ɛnyɛ yie sanso ɛna ɔmanfoɔ no so wɔn gye tuma ɛnyɛ adeɛ bɛtuma yɛ yie nɛ wɔkyena akɔbi nti sɛde bɛyɛ a nokora bɛtumi abɔ mɔden aba bɛtɔ dwa nti no ɛsɛ mmarahyɛbadwafie mpanimfoɔ hwɛ na wɔn tumi to ba asomkɔ bi wɔn yɛ nhwɛmu ɛde fa saa asɛm yɛ ho wɔyɛ mmarahyɛbadwani a wɔn si ɔmanfoɔ mo english botia no abatoɔ mpɛ so na na mu ɔgana mmarahyɛbadwafie yɛfɛ no sylvester tɛtɛ na nano se yɛ no ɛna ekukitoa no wɔn ɛyɛ mpiretwa hene mɛkyerɛ minority chief whip yɛfɛ no john ahmed ɛyɛ ibrahim wɔn nso abɔmɔden ɛde kakra de atatoɔ sɛ deɛ panin na ka na eduru baabi a esie nyinaa yɛtena sɛ sa polisifoɔ ɛpɛ sɛ bi wɔn kɔ de dwumaso bi a nyɛ kwan sɛ mo tutuo sɛ mo de kum saa nkɔfokoɔ no yɛwɔ amammerɛ bi wɔ hɔ no mu a ɛbɛtumi abɔmɔden akye wɔn wo de mo kye wɔn wie na mo de amammerɛ no bo wɔn na sensansɛm no bo wɔn a na sɛ sɛ wo de wɔn kum a ɛyɛ ɛkɔpem sɛ bi ade bi ada no na yɛtututuo ɛde kum nkɔfoɔ wɔn wie na dan kɔma bi no ɛdi ɛde wɔn so sɛ wɔn yɛ landguardfoɔ no ɛbi kura na ɛnhyɛ da ɛnte saa. I think, Mr. Speaker, it's only appropriate for us to investigate this specific one. For all you know, they might not be landguards, as the people are saying. But until you investigate, how can you conclude? You can only conclude after a committee has investigated it and brought recommendations to this House. And the best way to prevent or to avert or excuse future occurrence of such incident is by getting appropriate recommendations or lessons from what has happened. So when we are talking of it being referred to a committee for investigation, we want to draw some lessons from what has happened to be able to stop any future eventuality of that kind. Ebisanfo wey eye mpiretwa hene ede ema eye ekukito Ghana mmarahyɛbadwafie mkyerɛ minority chief whip John Ahmed Ibrahim ene ekotie na bra na no sie no na majority chief whip na kyerɛ sɛ mpiretwa hene ɛwɔ kukɛse wɔ Ghana mmarahyɛbadwafie yɛwura Frank anodɔ mpram so ade kakra taatoɔ sɛ apolisifoɔ nya bibia na duru ya na sɛ mo kɔ akɔtutu edu baabi a mo nya abotra kakra ho asɛm ba ɛna mo so sɛ bi motomubo kakra nya bibia na mkɔ ya na titenti. I know that the new IGP is doing some wonderful job, but there are concerns about intelligent policing. There are many of such places across the country where I think that the leadership of the Ghana police should be able to pick intelligence in good time and to be able to eventually track down perpetrators of such crime. It's sad that this thing should happen at this time. And so we will employ Speaker that you do the appropriate referral and also emphasize on the timelines for the committee to report back to the House for a decision of a sort. Ebisanfo wey eye Frank anodɔ mprɛne ɛna yɛtimi atie yɛ na deɛ twatoɔ na wasansɛm mu ɛnɛ pani na wɔte aguam sɛ speaker ɛyɛ the second deputy speaker of parliament ɛyɛ Andrew Amoako Asiama ɔno nso abɔmɔden asambre deɛ wɔhyɛ sɛ okɔ Ghana mmarahyɛbadwafie a eku a wɔn ana ɛhwɛ afisɛm anamfa yi bambɔ nsɛm so yɛfɛ no sɛ interior and defence committee no wɔbɔmɔden aka kyerɛ m sɛ ne manim yɛ yi asɛm yɛ no aba no ɔmɔmɔden hwɛ sɛ ɔmbɛtumi ahwɛ mu na no korɛ pɔte a ɛwɔ saa asɛm nyina no ɛno nso atumi aba abɛdadwa. So we are making the referral to the Committee of Defence and Interior, and we are asking leadership of Constitutional and Parliamentary Affairs to also join the Defence and Interior Committee to look into this matter and report back by the end of this month. By the end of this month, we should have the report so that Parliament can take appropriate action on it. Ebisanfo ya kan se no ba ni mo kranta no so a otimi se omanko papa ni suit no de obo we dey fan coat no to 2011 pa we fan up and down we dey fan coat no we dey fan coat me papa de ni bia 2011 dia pa je o je no na ni afi tino o dey bra Facebook page e we jamo oh yeah, deputy speaker. Yeah, for Penny Tin Kano, Yedi Ane Andrew, Amoako Asiama, the second deputy speaker of parliament, or her, Senyankopo Yatuma, Defence and Interior Committee, na what you and I said, Busumu and Quena, na or might make him ye at the whole report, no, at me at the Abreu.